me free. Yes. Jesus say, Jimmy free. Yes, Jesus say, Jimmy free. Fancy fatwa kuma so ejapa yara wase ena no pen so yankwaje nti ene yetwa ahia ye yadom boye ne ma ye bere enye kwade biara da ena no pen so ma yente onka ye hu animunyam ne hu apasa e wo Yesu timu amen. But of our Bible ekosoro pela Bible ekosoro kase we erade asem awo dia mame semitisua menyankwa semepoa meyira interade boa me amen afiki su Bible no onze wa dia nya wantumi ankisi mesrem mara wo se obeba asole a woni Bible metesa na mewura kura ho ene na se wunya mihu adai Bible se woni Bible baako. Hallelujah. Mesra woni bi abomade so bitobi ya me nhyɛ na wo Yesu di mu mesra mo ene asam na Awurade fa me so aka atron ehia me aba end time mysteries bi ene ba bi a se wiase no kika aduru nti pay attention etie me obetimi atro bi nkuro bi a mebɔ so no ne de meka no twero sɛ oti asesi ya mesrawo ye kika katwo na sɛ ye kika kɔ ahoyehia brem na ente hallelujah amen ahoyehia ebrem enwa asɛm na mebe kasa afa ho abajo we prophecies bi a ɔmaaya ebi confirm ebi abam afi ne bi so bam mesra wa wotie bia da bia sofo wa eje maika oka se buba obubom enye bibiara de yase ne se omaye okana se omwo nipa emfumu mra Awurade ahini mpwe se enra obi ko ojo se yakoprichi abo mu asoredin no mu sofodin me pese nipa nyina ti asese Jesu ka se ekuo ketwa mamu nso up to now Christianity ye musa nsole abu by yesterday Christianity eda susha yesterday enokre ahyiase yesterday enipa ejira it is so far as churches adorso ne nkere se enkwaje edorso because adiene nipa ne yen so de ye comparing to Bible na enena ebua enko enso nipa ne sese the oyen right oka no wenya asem hallelujah praise the Lord oka no wenya asem ana
First one thing say the India Uba church. Any idea be as a unquaje. Kwasepa. Ye near the fufru be a ye was answered because the wizard me for several times any party upon be yes. Because 24 hours me nim day maka sanedi fra no pakosi anwumre ebi wa te wa oni pounds per na wasase ye masa na ubu abrabo wa konta na ubu wia because o koda hwekwan ye fa so da ye hu ubehu a na wada saa bebe na ade bewu sadi ye da ye hu hwe behu a na wada saa de nipa de bewu simple ni afirim firi a ube firim no busa sa wo kwan ana de wa Satan esi ye tuma this time prophet say Yesu ma ye nyina se mentana no so a minya honam bia mo hu bebre da no beto ahoye hia na ti no enipa no bebre ebeti asan masa sanye mani nyina se sei ekoso Kwasem. because asole dan mo ba asole timika say obi nsole emetu wiase nyom mi amani mi hwe video no beto Michael Jackson nyom no mo de ase tinem esa ba yase ni pa kunase empire wa wudu abu hetivi so ba obi one ni pa thousands of people millions of people different type where you Ghana nko ade o ansana other countries are aka enti musa say why say yes eni pa eko oseye musa enti wana wo hu no kura no ohun no kura na wakase ku kitwa kakra bi na hu no kura so yes and so yes so ni ebi tesan amen and amen enti wo ha you are very careful about politics and for whom politics in bahun me nature say dem sit here no that be me ka say I don't want to imitate anyone I am a policy back but the Bible now me ba to ye say eno na Ewade dey afra me ene betimi enya nkwane 24 hours mafu a me ya no apart from asofudie kra me interested about research. Yes. As I'm a researcher, I want to go with Holy Spirit and the Bible. Bible no. And sana other sectors or directing me na ma follow. Yeah. Ti say me nyawura da mu wie. Na say me ye de me ye course bi na me ye bi na me do me funa de aka ye Bible. Kwasem. Dia me ntiase ani ba philosopher woni ma busa no. Dia me musa so na me bom pa esre Ewade. Last annual we program me ko dai. Me wo hwa na mu say e dan kese asori dan. Enipa bum enti ya sorry na mesra wa Zion we kura wa ban Zion we ya wa ban bompaye ka tell Ewade say eye no kura asafo Ewade yin kyerɛ yes enye papa stop jai haso de papa but what to the make enye papa stop because 24 hours na dey take this earth no ye ni ade fufuro bi aye yo kwasem ye ni ade fufuro bi ani peye apart from all time say we be frasa as we so asa ye Kenya mewa ye ni be on this earth aye ba ko pese da we sole anu anu ye baba want me ansole bi me friend ba ko papa wa yada da dem ko be 16 years fa ko tena fa ko sa 16 years dem no we sikani pa tesi akoya na brosan so na no wati musika so wa yada da dem papa na bre last 3 days omusola no pom ko na papa na udam pa so enti yade ni nyina ekopem owuo sika ni nyina ekopem owuo ahofe nyina ekopem owuo enije nyina ekopem owuo ba Satan period eni ni pa ni ama ni pa nyina ten ekọ se ne say ayana ni wura fi no kra say time to come obe free this earth or be fast as you should refi wa ma ni wura fi na me ma enkrofo tu baby Sawya uwa me say emfa hu wura politics mu fa hu wuram hwa enyinya mi mu ade yes second football emfa hu wura mu da no so ka ho because baby a wakra wakuma ewo always so what is baby a wakuma we tapade na ewo mu no so what is baby ato sade na uti pain kwasem last one dey ade bi ba se mento obi hwe ade na mana kuma ko di boy ba ko so so ba so no na we ne otisi ayi na free mo tashi wi omo sentiment of from omo go ba otisa ye yi guy na free
ne yɛ so wɔnyim mpo okolapse wui ti sɛ mete ha na maadwen edi politics akyi bebrebe deɛ me expect sɛ onya aba no wɔanya menya pain na menya wobɛnya pain ɛna so meka kyerɛ wo sɛ this earth anaasɛ Ghana ɛbɛtanya kɔnɛti ama wiase ɛnneɛma bɛba fam ɛnneɛma aba fam a masa ɔboa time ɛnneɛma bɛba fam no mene statia no time ɛnneɛma bɛba fam according to prophecy in the Bible no time ɛnneɛma nyinaa mu bɛto nneɛma nyinaa mu bɛba fam a yɛntɔ hwee no saa time na ɛne akristofoɔ yɛ nkwagyeɛ ɛsinti time a wobɛfɔ kaa firi wobɛkɔ aberɛkyerɛ firi wobɛkɔ school firi wobɛtɔ aduane firi no that time na the mark of the beast saa sɛsɛsɛsɛ no afei na wɔdi wiase so Jesus but ɔmo ntie mi ba yɛnyɛ time from time a fulfillment no ɛbɛba no ahotɔ adi ahotɔ ebi mma wiase da especially wɔn a wɔso wagye Kristo adi from ɛnɛ ɛkɔpem da saa prophecy ne bɛ fulfill no obi a wɔ accept Christ adi ɛfɛ na ahotɔ nyɛ adi a wɔbɛyɛ dɛ wɔbɛnya bi da mo ntie mi US Obama a wɔte so no Obama bɛwu obewu simple koraa Obama ɛnka fulfillment ho yes US ɛbɛkɔ fam wode mo nsadi ɛfiri na ɛkɔ yi a US na hoɔden ne biribia ɛkɔ fam gradual process na nkuro mmienu ɛna ɛbɛ lifted at the same time Satan naa no Satan naa mu no wakyekyɛ ne ho mu mɛkyerɛ wadeɛ baako wakyekyɛ ne ho mu Islamic ɛyɛ soma ɔmo akensi Christ for the first place the prophecy na ɔmo ayɛ no emu atetu ɔkɔtfoɔ yɛ group baako ɛna Islam ɛyɛ group baako ɔmo yɛ two na Islamic no efi this time ɛkɔ ɔmo fɔsoa president ɛbɛbi bɛ nyinaa mo de mo sɛdi Nigeria president ɔyɛ deɛ yi Muslim mo nsa ne so mɛkyerɛ wadeɛ baako efiri da ɔbɛwi ne yɛ sɛ ɔbɛtena so as president no efiri anu akyi kɔn mu sɛ yɛ kristofo a yɛkum wɔ Nigeria tɔɔso wobɛte yɛ sɛ asɔredan wɔ yi akotwe gya atom ɔmawu wobɛte yɛ sɛ akotwe gya atom asɔredan wɔ yi enti gradual process ɛna Bible ma prophecy sɛ saa abɔfra no ɔbɛtena ne nuanum anim daa enti yɛne ɔmo nyinaa ɔmo ne Yesu ɛmmɔ ɔnte Yesu ni wɔbɛsɛ da aka ato sɛ Nyankopɔn deɛ ɔgye ne di enti president ayɛba nyinaa this time sɛ yɛto aba na wo ne na nkyɛn na wo kasa na woyɛ me mmɔbɔ papa sɛ aba yɛbɛto yɛ ntu wie ne Ghana deɛ ɔbɛnya president wɔn mu na ɔmo nim ɔde ka yi na to wɔda da ɛna this earth ne da hɔ no obia ni hɔ a wɔsɛ ɔmo ni mo ase ma Satan bɛtumi de wiase position ama ne da say to become a president just like that no wasɔre no abɛyɛ o campaign mi yɛ Kristo ni ne wɔ bɛnya ebi nsi da eti wode ɔmo sɔfo wɔyɛ busa ne sɛ ɛyɛ dɛn na ɔmo atamas ɛna ɛyɛn Ghana akora no yɛyɛ president a wɔde so sɛsi a wonim sɛ maama ɔnyɛ Muslim dabi yɛnkyɛ medi ka ka kyerɛ wɔ sɛ hwɛyie ɛne wɔamfa politics anhyɛ wakoma mu ɛmfa ho nwuram na mmom hwehwɛ wo nkwagyeɛ because yɛkasa Ghana yɛden dumso adeɛ bɛn ɛnsesa da kɔsɛm paa enti obi a wosua Bible ɛsɛde Nyankopɔn asɛm this time ɔnkasa mfa Ghana ho na mmom wɔhwɛ mu no sɛ awieyɛ berɛ no ɛyɛ ayɛ dɛn abɛn ɛna ɛkeka kɔ ɔtayɛ berɛ mu ɔtayɛ ne ɔwayɛ berɛ no ɛbɛba ansa na rapture aba asi na tie ɔma nkuro mmienu ɛwɔ Bible mu Joel ne prophecy ɛne as ɛna ɛhɔ na ne nyinaa afɔfɛle yɛ prophecy ɔma no wɔ Joel afɔfɛle wɔ as enti Joel chapter 2 prophecy ɔma yɛ nyinaa from 1 up to 10 ɔbɔ nkuro mmienu bi mbɛ wɔn mu di akyerɛ wo enti aman no sɛ Togo wɔn hwɛ deɛ odi so hwɛ US deɛ odi so this time afei Ghana mo de mo miɛnsa bia obiara nkɔtwere ntoɔ sɛ Amos ɛka asɛm bi afei bi saa de Bible quotations bɛka ho
after say your president we will this no ebe kono the obenya first one obeye enipa ono ndikala no say oye kristoni anaso onye kristoni nemu onye muslim ba the vice ebe muslim say the vice ne ya muslim a ono ondi nkosi ono ba be take over africana afena yanso so ya ebe kenya sem Christians ya be say because I started from different nations and about now I come back afomu nyina take place we are yes di ni by that time and it so called Christian one of the person be go already din I started this time here one of the go already din I want back tell nyame som e ba kete e be so no say be go already din that time na na dani yanuri ana osakofa aman mienu China and Russia. China and Russia, Omuntam, Krokiti Mission, Krokitu, anything, a Lord, Nana no Munene Diana, or Massini, and a Basis Room, and she amo a Bonicro, Mampolia, a Bonicro, one Russia, and China, and some Mampolia and the Cabo. One, Omusu basic in aquatic. And some confirm say some Russians and only superpowers in earth a real Oma captain real in it say aeroplane machines and they are experts in life a woman at the buy woman chrome and our face about former Bible never cast off was a sound from baby omo via omo obi wanu owuram enti sa for the turn of home who prophecy said by 2020 the whole world on the way by 2020 and then the whole world if you pay a turn of what the whole world I hear you mobile phone China phone the whole world the piano and the sa Russians never take it up, not China, not take it down. But Muslims never can anti-Christians. Sad, the best of the men will already do. I feel Christianity no different number. One of them went to home. I got different abortion and I mean for a 2 men. Oh no, one kind of grand wasm. And to one of some no mason and the Mubaho, which we call the open the habit me. But one version, what you can. So you so be attack here, you be persecute too. Hallelujah. You be persecute too serious. And your face, I go for no one from. Bible no kasa for Musa. Omuba fe, bomu jam no machi. And a China so they don't believe in Christ. Buddha, I bosom tete omu Jesus ni. Omunche radi ni omune Russians ni na be kampom enti wo da mo say say wiase baby a ho fa e hefa China baby say this time aduma and sika papa e China when him say even you as problem nipa bebre e gane ko China for aduma enti what superpower e from one wo be kura wiase because sika ni nyina adwane akodi ho say mobile phones and yama bibi unam na share bibi a watch with China light with China fine everything so mo economy na ledu ase mami musa say enkwaje ehun hia adenti ene ka we mu nyina ekoso enti after say je be hanti ye ni awie no e ko na nim no amfe na okotic for no so be sole na okotic for no e strategy from ye time up to that date of fulfillment in Babem. Almost process on one day by the say prophecies are Bible when your time. Esua Bible na prophecies in na. Enti Oma be force this time. A PP ayama prophecies no. Who was akwabi so say ono ne what do you call it? The back of the beast says. I on one said among the machine church says. Bible musana e ka say ba. Prophecy na Bible mark of the beast e machine e be church yeah machine ba oswale say ono ne says no asase e kansam no mo di machine
yɛ ya ne atwero agu nsa ho 666 ento mo ba for so pie wiase no prophecies about Christ say enforce mmiram any data ya sese be kwa akoburu enti enu sa time no na ensoe no ma dan no manya be ka say Bible no kora no enka no kora enya no kora to bia nto na adu enti sa aman yɛn sa mo be ko ho bom mo be ye den e wiase ba o mo ba so le se o mo kutu Israel for so sa awon kiri tumi no mo kiri Israel emua sa aman ni mi ensa ni wo de ko so bia o study Bible say sa kwa no a o be so le te say odwan te say so fu ne ni pa be koto no o be gba Israel so mo ma na kwa no nwura konkum bi efri say ono kra no o mu nhwe say wa so le eni kramfo ni asie ni etire bi won so enti o ma fa e ho na Israel for so emma kwan da e be tere won say apart from Jew ni a o ya so fu na tiri nwura konkum bi enti now e ho na ba ko fa o say ya naba alright, I said about the show. My lesson one by one. Yes. Yes, yeah. Huh? But you see, we are saying, sister, and as I am just to attack you for your salvation. Seven free ones. This time we did the bargain. Every sir, and I trust them. We are seeing you. And it was and that churches. And you create how many times and you spend it on Bible? How many times? They say Obia Datunama na ni e flavor eso. And then the patches. Obia Datuna one so many ni flavor eso. And then the patches. And you ni mra ya so no. E ko free mo na si. Kwasem. And next year 2016 ya the abama ya betutum. So if you need to hear you very careful. So I go to be to be so because the Obebe Pia it will not favor Christians. And a Christian need be my president impossible because brothers are also from who intervene if you are a campus in any baby a campus after young kind of go do it. Verse number 1. Joel 2 chapter 1 was say, Moses to Tobent was here. Now, semi people chronoso. Moses to Tobent to our side. No semi people chronoso. Some more semi people chronoso. As I was to find out who popo. After assassin to find it, and one shot as a popo. And Mr. Rado, no crano. So could be a yes of papa, or flower than this time. So for my Union Popo Sama, I was so pretty. I remember seeing young sister one said. Yeah. And we are serving and send to Toronto. And I allow. Yes. Boom. What's that? To Toronto near Boma. Oh, be away to the ate. No, I can't be no ability as a cry. Yabaka. And the Obio flavor at this time. Some people be on the prophecy way. They are not like a chance. Oh, pretty. On kind of grass and the chili for moons. And what they are so they are over for the second time. Masa, a very just said, there be a same way I can say, a Cassian or not so torso. A jump pass one more hand a torso. One air costing him a torso. As yesterday and so you say there were countries, especially South Africa. And in Kronkronibi, Okwa. Watch out 1 year, Umbram, 9 suffer. Busa said, which may be in Bible within a year. Nearly 4,000. 1 year, no, they need also for 100. Amen and amen. Amen. And I will go once a we are saying to over pay out. Sika from the beer we have been and to be paint up or be a tonka and what they are here. Different. Tis obi to wa no hwe wo mesofo young Baby ya ko Tomase kem wo ma bi di obi atam o kem say wa ko kan sofo asem o ma me timi bi na no ka tesa wo mesofo won ne kura nka obedi hwe woni me ka ase wo woni fi awasi we woni me masko wo mo ko hwe
yɔde wa wɔn no wɔn baabi ɔka fa baabi ɔka fa at the same time saa nsɔre no de ɔkɔ no mu di adase asɛde sɛ wɔn ne tìmi gyina kasa na meyɛ korɔnfoɔ meyɛ dwamanfoɔ meyɛ odifoɔ meyɛ nsamponi ɛnɛ deɛ ɛwurade adom matimi ɛgya ayɛ ahosuo sɛdi eti nkwagyeɛ ma no ɛwɔ nkitewaa bi na wɔn kura no yɛ sɛ behihia yɛn yɛn kura no yɛ nkyɛn kakra bi na yɛ sɛ behihia yɛn ho ama bebree asɛ firi to asoma mi. ɔse. yɛn san totorobɛnto ɛntena radio so tv so mɔntene asɔre dɛm sɛ. ɔse efiri sɛ wulade da kɛseɛ na bɛn. efiri sɛ baibu bɛbia yɛ kan judgement day atamuda ɛwiye bere ho asɛm a yɛ kan sɛ ɛwurade da ɛyɛ deɛ ba deɛ kɛseɛ. abɛn. ɛwurade da kɛseɛ na ɛyɛ deɛ abɛn. esu ni kusu yɛ da. saa den no saa woyɛ sɔfo na wɔn titi nipa ama wɔn ntane a bɛɛ na asɛm na ebesi na ɔsi yɛ sum ne deɛ bɛ kusu yɛ da kusu da munukun ni kusu kuku da. saa den ɛyɛ munukun ɛne kusu kuku da. ɔbɛn bi a wɔn dɔɔso na wɔyɛ sɛ ɛmɔs ɛka ho asɛm sɛ wɔn a wɔfie ɛwurade da no bɛyɛ. ɛbɛn wɔ tiɛ. ebi sɛ sɛ ɛwurade da no wɔsi ɛnyɛ anigyeɛ. Amos chapter 5 verse 18. kaimani. wọ́n de wọn náà fi ẹwurade da. wọ́n de wọn náà fi ẹwurade da. ẹwurade da ẹbẹ yẹ mo dẹ. ẹwurade da ẹbẹ yẹ mo dẹ. ẹyẹ sum na ẹnyẹ han. ẹwurade da ẹyẹ sum na ẹnyẹ deẹ bẹ yẹ. ẹnyẹ han. ẹnyẹ han. ẹti sẹ di obi twẹ ne fi jata ni. ẹti sẹ di ewe ẹyẹ jata. na mi hun na mi jani. na osisi esi ano. mi kọ anam asẹ ẹsi awo efe ni sisire. na ọbẹ fie na ọdẹ ne nsa kyerɛ ɔfɛ su a. bitimi dɔɔte na mi de mi nsa ewura fie sɛ mi bie mi kun ewura da. na ɔwɔ kamo. na mo sɛ piramide paa. kamo. ẹwurade da ni yɛ sum na ɛnyɛ han. wasa abɛsi so biem sɛ ɛwurade da na ɛyɛ sum. na ɛnyɛ han ɛyɛ kusu na nsɛn. because deɛ nti a ɛdi ɔka ne saa sɛ ɛwurade da no ɛwurade da no ɛwurade da no yɛn kasa nkyɛn nipa mo ti mi nua ne sɛ ɛnyɛ wo kuro no ne wadwama mo nti na ɛwurade bɛ sɛ ewi ase yɛ wote dɛ meka satan bɔnyɛ wo ti yɛ ɛho asotwe yɛ de yɛ dɛ ɛbrɛ no ɛna wode wo ho akɔte ɔkɔtefoɔ asɔre deɛ ɛyɛ ne sum ase ekum apemfoɔ ɛde di president wowɔ yɛ bi da wɔn a wɔn nu mogya ɛyɛ rituals wɔn a wɔkɔ po ase wɔn a wɔn dwi nipa nam wɔn ti na ɛwurade bɛ serious to wɔhwɛ sɛ wo wɔn so te hɔ akorɔmɔ ne aduanamɔ ɛmɛ yɛ de wɔkɔ fura saa nkorɔfoɔ na ɛyɛ ne ya tibia na aka wo ti a wɔntumi ɛnua ne bɛka wo ketewa no yɛyɛ deɛ no a wɔde wie ya no ɛyɛ nneɛma nketenkete ɛkɔm atade deɛ bɛdi deɛ bɛsɛ deɛ bɛnom ɛyɛ noa because wɔn gyina wunya akukuduro a de bɛ di sika duro mɛ wa wuli sa akukuduro no wonyɛ ti pɔni a ɛkɔ so wɔ wiase a ama ɛwurade ntumi nhwɛ wiase ɛno na ɛwurade emuna n'anim a ayɛ suntum wɔn sɛ esum daadeɛ so a ɛsɛ yɛ huhu eti na ɔde bɛyɛ wiase ɔmbɛsɛ wɔde han bɛto so mpɔ na ɔhu deɛ wɔyɛ wiase eti ɔde sum edi n'anim asɛe wɔn ɔbɛrɛ a wɔn hu deɛ ɔyɛ wɔn. because biribi sɛ sum na woyɛ a nhu mewa akata so nti ɔne dam wɔde sum ne mununkum ɛna ɛbɛkɔfa wiase no wasɛe wiase owia na ne ho atɔ siramumu bi ɛnyɛ very careful because ɛsi a wo na aka wɔ asase so wonim ɛna dodoɔ sɛn na yɛdi ɛna dodoɔ sɛn hwɛ kwan a yesu kɔɔ n'akyi yɛyɛ pita ho yɛhia wɔn akɔsi sɛ ɛnka gospel bɛyɛ mɛwa yɛde bi ti hwɛ fam ɛpɔ n'asɛnniam ne mu gye sene fa ne tirim yɛde bi to si mu ɛkyɛn sɛ bɛyɛ obe deny gospel na yɛn ni ɛyɛ bɛn ti no ma yɛn hu awurade akyiri kwan yɛn bɔ obi asɛnniam yɛtwitwa bi nam to pɛtɛn so gya sɛ gospel atɔ so bɛduru dɛ te yɛn ni a ɛduru yɛn so no ɛkwan biara sɛnta bɛfa so a kakra na ɛwurade anya ɔbɛsɛ yi no tí wọ́n sì yẹn ń sẹ́ totorobɛnto ɛnkyerɛw sɛ aman bi ba wɔyɛ bebree. ɔman bi a wɔdɔɔso na ɔyɛ den. ɔman bi a wɔdɔɔso na ɔyɛ den. a yɛ bi n ti sɛ ɛbɛ fi tete. mi yi no the whole world yɛsi country bɛɛ pa no mu dɔɔso. nsɛmɔ wɔ hɔ papa.
the whole world country bɛn wode mu sa ɔmo na afɔ ɔmo sa asɛ wɔ mpane a ɔmo mpɛ sɛ nipa bɛwu bio because ɔmo dɔɔso boro so ɔmo ani nso sɛ ɔmo yɛ abɛka sɛ wei unu China ni atwa welcome to Buddha no sika kraka sisuru ɔmo ni tiri mi na ne yɛtwitwa de bɛrɛ man de yɛ mess ɛne hwan de sɛ every year to amaya wɔdɔɔso ɔba wɔyɛ sɛ ɛtwa so ma me yɛfa sɛ ɔma bi a wɔdɔɔso na wɔyɛ de ebi nte sɛ no firi tete na wɔyɛ den a ebi nte sɛ wɔn mu ɛfiri tete na nɛte nso bi renya sɛ ɛno awɔtɔtɔsoɔ ebi so nyɛ te sɛ wɔn no because saa Buddha no ɔkɔ study Bible a demonology na before Christ honhom a anaasɛ edin bosom a wakyɛ ɛyɛ Buddha Yesu nya maa yɛ kora no wɔ hɔ nti ɛhɔ yɛ Satan complete baabi a na kɔnya si ankasa before Christ maa ne Buddha ɛwɔ hɔ ti Buddhism ɛnyɛ nna so mu ayɛ akɔsɛde ages korɔ ɛyɛ before Christ okay history na hu bi si a before na Yesu nya maa ɛna this year after the death of Christ wei mu nya maa koraa tɔmɔ yɛ wɔ dɔɔso verse 3 was say oja sidi wɔ n'anim sɛ wɔba oja sidi wɔ n'anim na oja framata fridi wɔ n'akyi kɔ ɔsɛ wɔ n'anim asase te sɛ edi nturo wɔte de ɔkan wɔ n'anim asase te sɛ deɛ bɛ edi nturo na wɔakyi deɛ te sɛ ɛsrɛ paradada eti ɔba sɛ ya ɔmani fɛfɛɛfɛ ɔmo ba ɔmani fɛfɛɛfɛ ɛne nea mo de bɛba hwɛ deɛ Ghana wɔn bɛyɛ wɔ ha the whole world akura bɛ bia gold will be a ton of war. To a better assassin of a fair, but when you won't come, was say wine. To us all about when I need to say anything, but we tell what it is a separate. To us, okay, the gallery through an animal call. Let me be another through an animal. Was what is up on Congo. Na wɔn te sɛ apɔnkɔ na wɔtu ne kasa apɔnkɔsotefoɔ wɔyɛ fast na pa wɔtena ma professor amena bɛm sɛ ɔma declare sɛ by 2020 the whole world ɔbɛwura fie biara mu by 2016 15 ampa so wɔ fie biara mu ɔwɔ fie na ɛsi ɛte yɛ kura ahwan wobɛhwɛ mu a obiara wɔkyɛ n'ani adeɛ kuta ne sisi yɛ ɛnyɛ ne pɛn ɛyɛ ne fon ne mpaboa na taade ɛdeɛ baade China sɛ the whole world wode kuro bɛɛ paa na ɛyɛ common a obiara anya yɛ a ɛdi wode mo nka ɛdi bɛ ɛsɛ sɛ US ɛkɔ fam ɛsɛ yɛ mo US din bi mu obiara China obiara Bible wei ɛkɔnfɛme ne ho ankasa Chawunyehi a ɛbɛba no sister ano ɔden wɔn na ɛsɔpra yi wiase nyinaa sese bibia wei nneɛma wei abaye kɔtotɔ bayi ɛyɛ China wei yɛ de adekuriti yɛ nyinaa ɛyɛ China flowers wei nyinaa wɔn sɛ China fɔ na de ba ɛdeɛ yi bibia eti time a afɔ wɔn bɛ sɔle no wɔn super powers wɔn mmienu bɛ kan bɔ mu woso yɛ kristoni a wɔn wɔ asɛnte wɔn wɔ sipo Christ a ontimi nkɔ China ɛnkɔfa hwee biem deɛ nti a ɛnyɛ biribi nkyɛ ɛpia kɔ sika ne nyinaa animonyam biribi ahoɔden yɛde ma wɔn bɛdi wiase so wɔn bɛdi wiase so ankasa nti bɛyɛ kakra de sɛ wɔn obi ɔtɔn nem odi dwa bi a wankɔ wahe na abɛkɔ ɛhɔ na abɛkɔ the gradual process afei bebree abamu bebu kisofo do ano beto ahokyɛ ne bɛyɛ high yɛ bɛhiri yɛn because baabi a bɛfa bi awu nyɛ ne deɛ o de wasa saa sɛ sie ɛmaa no nam amɔnten nsɛm a mote ɛna yɛ gyimi mu ɛna ama mo hwan tan ɛna deɛ bɛbɔ a ɛsɛm a mote nyinaa yɛ nsɛm a ɛbu deɛ wabɛm ntio Twasuma na me forma no nsi. Ɔsɛ wɔhuru sɛ ntiaseɛ nam kitikiti ya mepɔ. Wɔhuru te sɛ ntiaseɛ nam kitikiti. Mbɔpɔ TV.
afei wɔkɔ atifi sɛ ogyaframa ɛse nkyɛnkyɛn atutu sɛ ogyaframa ɛse nkyɛnkyɛn atutu deɛ ɛyɛ bibia baabi everywhere obɛtumi atena baabi ɔbɛbɛ bia obɛtumi atena sɛ ɛdɔm a ɛyɛ den a wɔasiesie wɔn ama ɔkɔn nti mesrɛ mo akristofoɔ a yɛtwa ahyia wɔ ha mom yɛnyɛ very careful wɔse bere ɛsɛm ɛna matie na maboa ɛnɛ ne wɔadom berɛ ɛnɛ ne wo nkwagyeɛ da amanamamufoɔ yɛn yɛadom berɛ no ɛyɛ period of time aka short period of time ɛna wɔse de wɔamfiri wiase ase hyɛ deɛ yɛ ana yɛ mehu ne sɛ saa sɛsɛsɛsɛ deɛ ahoyɛhia no a yɛka bɛbɛ no nyinaa deɛ ɔde n'ano kwaa bɛka sɛ bɛtumi agyina bia ne wɔbɛtumi agyina obia ni hɔ ate deɛ awurade honhom ɛka ho na bɛtumi agyina woyɛ hwan wobɛgyina wontimi wobɛgyina Christ enti firibiri yɛ na wo akɔnya no nti na ɔkyɛ mu mmienu sɛ ɛberɛ a ɛsɛm ɛna madom no mabɔ ɛnɛ ne wɔadom berɛ ɛnɛ ne wo nkwagyeɛ ɛda enti berɛ a saa woyɛhia no ano nya nyɛ den no ɛna wɔ sɛ woma w'ani yɛ den na ne pɛ wo nkronkron sɛ ne bɛyɛ a awoyɛhia ne ba wobɛgyina ɛdɛn ɛgyina ne amen that's the secret because this time on you also bɛgye Yesu adi biara ɔntimi ntena ɔmo sɛ na nkɔfo bi baa fie sɛ yɛkɔ preach Friday ne yɛkɔka Kristo asafofoɔ ho asɛm nti mɛmɛ ne wɔn asɛ ne kɔka Kristo asafofoɔ ho asɛm na papa no minim no ne ba kora yɛ MP ɔsere wɔn bɛ wɔn de afa ne ba yɛ MP nti me new right wɔn bɛ ku saa yɛ asɔre ne nyinaa ɛnka wo deɛ hɛ sɛ wo se wɔbɔbɔ nipa no na yɛ ampa sɛ heaven ade wo mu kɔ a ɛdɛn nti ewiase ɛne awurade nni twaka nti nka wiase nwom yɛ dɛn wɔ asɔre den sɛ mebɔ wiase nwom nnipa nsɔre nsa ɛwɔ asɔre den mu mmea menni awurade no ɛnso wohu sɛ woka yɛ no woyɔnko nipa ɛtinye n'ani afira bra ɛdi sɛ wogyina bɛka kuo kitikiti ne ho a totorobɛnto na da bi asofo wa ɛsɛn sɛ awurade da ne igbo deɛ ne ka tɔ no fɔto tirim sɛ ade nti ne awurade bɛsɛe bɔnsam na me ho kɔfra da bia mɛno ma wo yam hyehyɛw because ne wobɛsi atane asase abutu asɛe no no wɔse wɔmpɛ biem na ɛmma nakoma mkura biem sɛ na obɛsa yɛ asase wei no wɔsɛe na wɔde sum ɛna bɛsɛe no ɔmpɛ sɛ ɔde n'ani koraa bɛhu ɛne po nyina wɔka bom ahyɛ na sɛe na to atwene hallelujah praise the Lord nti sɛ Yesu kae sɛ me Amos na wakɔfra Satan ɛne na kɔ saa amanehunu bere mu a na wɔbisa sɛ deɛ na woyɛ ɛne nti wabɛtɔ saa amanehunu bere mu nti yɛnkɔ so bɔ nipa kɔkɔaa sɛ ahoyɛhia no ɛɛba sɔfo bi a de saa wama ne nsɔre ma ante aseɛ sɛ akakakra bɛ kristofoɔ bɛfeesi ahoyɛhia no ɔdi wɔn aboro kwasɛm anyɛ saa ɛyi ne ti pɛ wobɛwagye so ɔkɔpɛ mmoa woyɛbɛgye wo ntam so woduru hɔ a wabrɛ bra nti woyɛ sɔfo no aka sɛ masɔre no akyɛ na wafo bra wabrɛ ɔbɛmu akasa nyansɛm ɛnora mekɔda ne ho sɛ asɔre daa kɛseɛ bi yɛwuram yɛyɛ asɔre a bibi ɛkɔ kama nipa gum yɛyɛ asɔre no a mete hɔ a mehu sɛ afei nom sɛ yee sɔfo no aba ɔba no na ɔkuta bɔs mmiɛnsa ɔduru hɔ no ɔtete ano na ɔyɛ paa ɛte sɛ gold hyɛlu ɛna ɔtu no hwehwɛ gu adeɛ mu ɛna ɔde ne nsa enum se nti mete hɔ a mesɔre ya na ayɛ te sɛ deɛ wɔwɔ dɔɔgye no ɛna kwam bisi abɔnten mehu sɛ nnipa no bi di m'akyi awei nipa no bebree asase kɔ nti sɛ churches ebi wɔ hɔ akɔkɔ a physical se ɛyɛ hardly sɛ wobɛhu sɛ nyɛ ɛyɛ hardly ti mi pie no mu twa gu mi so masa nti wɔn sɛ na mefo kaa na aka kyerɛ mi sɛ nkɔfo bi abɛpɛm
omo be pam no ma o no nkosi joso ase jo na yeso fo mu me ye nwa na pisi akonte kwa akwan na ayi de so obaye to mu yesi na bi fa ho na me de me yesi ya mu se enipa ni so apie edi mechi na sa afi wo sa tai asoro na tani wo mu sane enti ene do pafuna na kai do not confirm me but God is power faithful because ntaya tanya at the battle beba at the battle beba at the same time obi so wa on say asekyere o asekyere ne say by all means ebi so be your afi yeah ebi ne be so mo mafi awesome you go kwai kase ne say pie na we don't get so for Ghana we don't get say na ka de just imagine Accra abosomfo any asofo etimi agina aye nhyehyɛ ye pe peace council enti na na se omoda wura mo me ntena se na asofo ne abosom ma ye agreement asensa papers so we na fasa ye di hey na radi no bi tana ni monyamu enti me me pa so ne asase mo se me ye di na me ma pode e anso ne enworo terade ku fu ba ma sa ye easy ana kasa kasa se mo ko tana to before man and God say Ghana can we need to go be president yeah mama kura ye na tam mama ye far better we are far better mama on kwa some so go we are far better we are far na say we meet me kan ko deep me kan ko deeper what ya you are 23 say we are senior man football ne yan kan bi because I'm quite enough for more. Quite enough for more. The way I say that, see, or working this will be a mathematician. Or working hard when you're what a farm. They say, what far all different sectors. Whenever one of them could grow. Whenever one of them now, I saw for what a Ghana and a Accra county. Bishop Ahupo. But for preaching house, I have packed money. Not in the same one. Not in the same one. But no, it's not fair. I bought some gaman channel and Crawford. Now my chance I saw for Ogan and you know. Papa no TV solidina and on another boy. Say Crow. On quality solidina bought to him. Yeah. Massa, yes, and say kind of my call song. After we let Christians I can never cast a million share. Adi a biblical and the Bible Bible IBSC ICSC was a comfort bra take a baby so many high water brani nya agreement say kwapia so ma wajem ya come off school now say you da hona ko preach am e bia ko kan abosuma sadie nti two of school dem say suma na so dey efie no mu ya so ya pamo ya ko to asase wo akukaria na obi afa asese asole ya ko se wo asole ti mo nton mo ampa ko mu ya asase ne ewu e ko mu ye eni papa ko confess ye bra bibien asase na no so mo mfa ma ko ya asole na mo be ye and this time the be everywhere abeka klase wo no be ko school no entia braiwa ye ni no on pa ye du be tia na untia wọ́n bẹ tẹ̀lé bí adé méje bí àwọn asase so bí ya ẹ̀ ń fẹ́ vows báwọn ní onímọ̀ ọ̀rọ̀ adé náà adé bí ẹ̀hẹ́ bẹ̀rẹ̀ tẹ̀lé wọn dá lórí bí ebi sí bí ya sè náà mo tí mi ti náà máa di ọ̀nà sùn kọ́ yẹn òbẹ́ nyina ẹ̀bẹ̀rẹ̀ pa ẹni bẹ̀rẹ̀ bọ́ nyina amen amen. Ọ̀sẹ̀ ẹ̀yà yẹ sẹ́ ẹ̀rọ adé nínú ni wọ́n kura sẹ́ ọ̀bọ̀ òwì ase wọ́n nínú ni wọ́n sẹ́ ọ̀bọ̀ òní pa. Ade ti na nipa ti ono na bɔnye ɔbɔ no se na ɔno ɔbɔ ati ɔbɔ die sɛbo te se wiase na da ɔno Satan was souls ɛkyɛ Nyankopɔn wakra including asɔfo a wɔn anointing wɔn every day ɛyɛ graduation every day ɛde tin ahodoɔ different types na ɛno no mu ka sɛ bi kyɛm sɛ no korɔkora de mi sɛ ɔmo sɔfo bi a ɔwɔ wuo nyane wɔse sɔfo bi a ɔyusu Archbishop that different titles in the people go to hell. Doctor for because Bible titles say woman 5 evangelist
prophet, teacher, and apostle asa. Doctor. Act very well. Almost say Makion, what John Wesley. Also they were crying. They are crying. Omo te have no who suan kasa because omachi for seno. Na ka mo le so no anu mu anka. Okay. Onya vision for heaven. Then when they say so ni kra ba ko kra o ha. Ono anu mewa. Okay. Ka say ko mo wa. Oni wan so. Because they will actually them just ucha the people be better. Who want the pay o good you kwa na koso. Tibibiri sign to kwaka ubenya program so your father be say the computer home the same thing and they see this time in Nigeria they say yes wo so ko boy yesu di yo Kristo sem much wa ambete dom entina ai Kristo ni 247 da bia onam bia boaboa ho sie ho because yet here e bi betini asi awesome ti say sie say boom ne ya blasia eni kwa so mo yem so bi say wo kofi na so no be mo boy wono wonya ho boaboa my god wonya ho sie ele se so da no pa eduane betena he obi an kai se wo aduane se fridge ni o ka isi amantene ha metia de me yin kwa obi an hwe wo so mo hwem sa be be fa ni abra boni be boni biase ni na ate wonya da pa wo se wo firi biase o to no akai se yi me sa ko o sori a no so asa ba biase ni se de o to sori to na ko to ha on sori bi na ko to wa no no se accident da bia ko sara bi ka se ko kuma si bia no accident o kwan yi so da bia last week ko santase last 2 weeks yako ma kwa na no mo ko da na mi di bebe ye duru ba bia akra ye ta na ko paye na ensu na da hon ka bia ai abosa apotuo ni akoto nsuo ni Jesus na adane e ho so ye wura tutum to ma de ma che ni afeno o se e ho no e sha nti wura mu a I say baby sisi wana kan wura mi fi ne koto nsuo ni tutu to ma de ma che ansa no bi ko ye duru afe ne no mu yi Jesus ras na ni mo ni to ni nyina abon di se so di ni pa ne ko se se yen na so address come from the private car air ko obi afele bi ade na ko crusade ayeba wo ma fie no makasa 5 minutes in taba ye duru na fere pa ni mo mu ayi se ni mo je tunu guni bo e di no du ji 30 minutes time kwam ohun na yire ne ba na awra ho sa ba ni nyina ye de be pepe da bia second et bible say san won wo be wu awrade mu sesei because the eba no masa Kristo for ya so be yes papa na se si akra sati e kra he me ba ya ye all night na kwari afese mu ye de et be akra e say all night e twam kakra because obi no ba kokko no atro say we were freedom of what it enti no say what the fear jana ya so ni kwa so ye de te be ka say wo fidie dom no wonti me nyom na dia ni tan ana de wo kwa say bia wiase eni ero de nsam tie be dia ma ma le dipem so for what must be no bia no ko so ye je no ba bi o ko bi o manye no opim sa ko sa fem na ye agua e ro de ne ko ho a o preach ya na asa peja o nkwa na ye agu nti no mo je no ko mo nye no Angela for mka tell so preach musi bi so famra ansana ya fam amen and amen to me some you very careful everywhere every place baby ya we ye Kristo ni na so be fa wa emfiba o ja wo ye hia enya nurumo ye nya nuru baby ya na se wa boma bu nya nuru baby ya be dansa Erate buame mami mpuriase na me no rate ebi said dey me wo me chale ha baby a me ba any adia esombo Erate buame na wo ye hie amanka amen
yɛmfiri ha o yɛmfiri ha nti mesrɛ wo fa sɛ wo tirim sɛ wodeɛ awoyɛhia no wotwɛn wobɛhyia so so ɛdɛn a wobɛhyia yɛntimi escape da nti sɛ ɔyɛ yɔnka na sɛ si a ɛho kyerɛ wo ahokyerɛ kɔm ahokyerɛ a obiara nyina wo so ɛnhyɛ wo sɛ bɔ yesu timi wakɔbɔ mu asɛm awiase a warabadaa yɛgyina wo so sɛ by force yɛma wo nsom awurade wɔn sɛ nkramofoɔ so sɛ ɔsɛde wɔ mu a ɔmu nsuro mu gya mɛwa ɛna ɛsɛ the whole world kuro bɛn na nsuo mbɔ ni nti sɛ ɔmo nkɔ akora no sɛ yɛ provokom so ɔmo nyɛ mfa nsie ni a wosuro sɛ ɔde sika bɛwɔ nipa bɔne wo nsuro nti yɛbɛtumi asi te sɛ akra a yɛnyɛ asɔre wɔ sukuu dan mu biom ɛba kakra yɛtu wɔ mu ɛba kuma se sɛ kwasi ada wɔduru ana yɛtuo gyina kwan no mu obia nwura mu a hwan saa da no so mɛba asɔre late nti obi bɛdi ka afrɛ sɔfo nkɔfo bi abɛgyina ɛkwan no de tuo sɛ na mekɔfrɛ sɔfo owu ama mekwaa no ɛnyɛ ɔna yɛ asɔre panyin nti moafrɛ me nam sɛ mekɔfrɛ no maa ne bɔne ne sɛ saa na wabɛfrɛ asɔre panyin wɔ se nkɔfo aka me maayɛ o na moafrɛ ebisa ayɛ ampɔnsa so mene me nkora no ɛwɔ rekyɛni wofrɛ bisa gezi ɔno sɛ mekɔfrɛ ɔnya ɛhɔ ne yɛbɛhu nti sɛ yɛnya nyere saa nti yere ho na nhwɛ wo ho nkona akyi kwan na ɛtumi sɛ ɛbɛto a wobɛtumi de agyina na abɛto so no awu na nhyira no amen